You abusia for me mama kwaba ene wie no wadwuma mu na wisdom speaks eye nua Bennett abu wa hwa yi obi na beka kiro abranti a wagidin e wo ntintan so ba futu sem a eni nyansa sem e de be eka ono onwene nsem ba koto a Ghana fo murumuru asem ne saa na o masa be hia no a chichirim na ene na oba na ya teba center ase obedi na duobi akoma opanyi bi na oyobi a oye ya ambassador ewo Brentona na me asore ba bebu mu sai no de me menye hu ntentan no so bu be ba akumienu a we hia wo apem aka to sisi twade nan nya to twade bu minia me mo akwa ba ha e ba ntentan so a o sai no me ye keto akura ni mo be mu na ase me ye mranti sem kakra na de etini se me makanda se me yere kura decide so ni bebu be na mo ba nsia me betuma se obo me oba abu me eti Bennett wabwa yo aja ade sedem penfo kan ese be man sinso mansa na waham piao na edua so a esinso won penfo so srawo ye ntino aja ye ne hwe kura no once na wo ne hwe obusa ne nsem nana no munyina masmo katwani tie akata wat na ohu die ben akata me ho hwe penfo se na ya ye nso daye akore enye nda bia so ne yeda ye so daye ena wani nkumu a ana aka se menye ba bi na kwasem pa eni ebo a ekotrem eye no kure eni so gine a eprinsuo kwasem wani so chimi ana nkyere so wani abie chimi o yeso wani aba kesa kesie zo na nkurumu omunumu kwasem aso na so tromienu wo we impenefo se mani hane eno kure omu se so tro ben wono so no agene ntem kwasem ye boss tromienu so akanfo ba so tro so menwa o kanfo ne gie enye sa eno kure pa eni ntina impenefo se enwansana wo fa wansana ho abufo a obere wukuro asem na wabosu omu se enka edanshu entuntum besi ushu ahun na bu nsi asem bi wo yenfa abufo na eka na fa na do asem dra nka entuntum de ono ho ase ebo ne mpre omu se entuntum dwumo da sani bi anti ase na so omu tia na obo ni nsem ahia no kwa asem ba sa so na entuntum ba enipa ensem bo aye bo no enye yeni na ji hu na embom eyepe ne yepe waku ampa yesi entuntum hu nkansa ye ene di kuma dukurukunsi what is happen ede mi nese wo okay epiao ene empenufo se pimpim de pimpim no pimpim the head emumu we oso da ya na shitrim ene na pu na pu ye pu ni mpani pu omo se opani popo wa popo ni bi na bodwe se eyini kwase aso na ni ntonwi kitwa we ya ne dem kra wa nyine chi abodwe so so omo se mani ntonwi mbifra wo ye ba matwere gu no mabodwe se no kwase mpa ene na ma menka asem we evangelist wo se odipa da sani a wonim ba bia wo kọ no nya de obehunu ba bia wo eye no kre omo se wo nsua ye chen so a hunhunu ye fa wo kwase mpa na saje atechede koma eja na no nje sa hayo no pia o yesi kum atechide tutu no na atechide aka kira boku se wasumwa na kwase mpa atechede o se oni nufo na so no nim kwan ofa so hwe ne mba enukre empanimfo se kom di kurotwa mansa sedaniara no na mokoyem kuhu atechide a otiti na chi no ja na okọ na kwase sa so na kurotwa mansa empanimfo se so ofiri nwura mu ba ebeka kire fie mu ase odwan abenwura mu abeche ne maria yenti asem na emu yemfa nkwa dwenwiem piao yesu hia kurotwa mansa na obu dabanche edi nkra washina no di mulika emusan se so de na aba na ko no opam bie kwase mpa kurotwa mansa kro no a bi mu fre no opeteku o mon sampo ne mpenifo se o mon sampo no ori adaka na ne ewunya bonsa de ne obawifu no eye no kre yeso oyonku pesachi kasa kire boni chirifo nso a otena bebuo mu antina mpenifo se aboa kokosechi wo hoi oso de ne kwasia april nyine che yesi kokosechi ba won so mpratwe no so onsi sumra so na wo worry petem fish adua na ama na boy yare edo ko buruku so akosa yare na hu se kokosechi da kwanwa wo so abisa no bo revisa pete no no kokosechi epia wo msi kwakwa de bi ni kokosechi didi sumra so na opena sere na enu hu afia ode na boma no no kwase ba sa aboa buburu ode no hu koboko akwa do bia ne ntakra ne de ensesa ne mum
na kuma na eda ne yemu ne sesa yampa omusi kwa de bi o se nwura ne bo no komunim se be fata na akotwa ne kese kwa sempa na wo hunu achenchena wo se ye kwa do bi wo kwa do bi so a wo se ye achenchena enya sa na te achenchena okromanta no eda ne kom na kwa do bi de egu ne bo so ampa epia o yesi unua achenchena dina ton mu a asokwa onhwere bode de kwa sempa ene na sanka ye de dwene ne hwepeni so a nka bo asokwa ono na ye peni o eye no kure enam rantie hini se sa achenchena se na no de nti ode bedi achame poma de a ene nka asokwa nso de ne tiri ho dwom ebedi ahemfo kyene ene kwa sempa se nyinsen ni nyina na ye di anka bo apete ne ba peni ne asen eye no kure ene omo se enadodo nso ne awo anka opete prepe kwachi kana ma ye mpensa hasa ene kwa sempa ensin kwaye ne mu paase ko ye enukure ka ensin so nko a nko nyina wu ne kwa sempa enti enam penifo se bo frede ena ensin ko so yi enukure mpani se abrewa nam no hia bo fra eda opiapia na tofo na me mu mesuma abrewa yi be bi obekwa akohwe de me de fa mo na ye mu abrewa ase anyene pomamu ana ye mu abrewa yensum no ne kwa sem de penifo so se wo kira abrewa dura wa na akofa bre no yesi abrewa hwe akokọ no akokọ nso hwe abrewa ne kwa sem pa ani abrewa ne na ye mienu ne na ye mienso na nso kwa adaka ma odi mienu pe na yesi kom de abrewa na osuni nana no mu kwa sem pa abrewa so bedi twede ya na efri na no yesi obi be cha abrewa bi nso ade na efri akatesia bia o bro abrewa na o ti adoma nkoma sem yesi abofra bi kowuta abrewa bi afikyira ye bo abofra ni wu ka abrewa ni di no kwa sem abrewa wu na sa o de abrewa di ade ni na yi na na wetu ahye da ni abrewa nso ntwemprenso na de bontwa abrewa penche wie na pata bugu ne so yesi fami de hia de ntinya ni abrewa da ye mani sika na ka abrewa ho ni da mani sika ya den afia o pedifo se o de wani mienu wei ehwe to ma ekorobo enukure yesi wutu bo ko ba bi ato awo na di twewa na ne moye mu anu no no kwa sempa obodam ni no a oto dam oto abobade ko edwum ho no mo no na ne ru afise ne maame so ewo dwum ho no mo bi esa na bodam sem ni yesi ma wani ji mani damfo ho bebra na ya resa ho hia mo flat ahwehwe dem no mpenifo so mo ntoto mo ba eno damfo so dam ati akọ no de nya de odi behwe wia na obo apɛ no kwa sempa obi mo dam wo fie pe ya ozi bodam ni hu anika za esi obi apɛ bakwase ani na di aburu na so bi ampena wo no kwa sem tine mpenifo so sabe okwase ani ntohwe ye ntia so mpre no eye no kure so okwase anso ani tia na guragu no kure obakwase ani gina so bonten ho de ntasi ohoro na Bennett wakase mama kase yese be se be kwase na ye obi a ega twa be wonso ho ade nsasi ba fi no kwasem nso de okwase akwa oso wo twati ene nso yiri wonso a ehun ne enua ne ehuma nyina akiriw no kwasem pa nso so do no na ko wahina mo yese ukata pre kata jonku ben kata antwom a nso fawo kwasem pa enti na se empenifo se enya ada obetu abu atwa asuo fra no na mpafin besi wo Bennett no bi okokra wo so ampafin no kure se wotwa nso wia na wo se odenchema no po ene ye wo denchemba nso de den wa no be wo po na denchemba odenchem ono na ope ele ja kwhye no kwa ya senkanya ne tena bia no yesi ke nsuo eye mmea nkaka wa metwe ye oda wa no kwasem pa sanka nisio etese ebula nko bia nso obi ade ana yesu nam nsuo to na na mu nsuo ye hu ani so nisuo no kwasem se yese ma ye nwu nso adwa ya na enya abra mesu mi dware o eye no kure ana mpanin se adwa ye nsuo do so a okurafo so nim hu bi na se adwa ye nsuo bebrebe nyina nso dwon so frem eye no kure ana ma no bu wo hu be se o mo adwa ye foi ansa na nsuo to oba boni no sinka wudware wi na ade prayer fa wanka no ano no yeso oba boni kwa wali ase ye mpre fa ne da ma hanyo no kwase pa ansa na oba ebe ho afije aduane ne ni da bere maso eye no kure na oba yiwa se oba de ne to etwa ne kumpu a odi atopa yi na no unya ba jimi a kwase ya bia fra wa konta ye asem no wabo se se oba unya nyumunyam na nya to na nya bibia na wadwenya dwuma okosi akuma ne hunu amane kore ntina mpenwo se unya ba kwa wale na se besi ni ya hwe ne wa konta mpa obo se wotu unya ba eni ni kuncha na ya hayo kai se obo wa konta akoma kwase mpa unya ba ne sere so a enya wo so na da yesu unya ba wale sem so anto na ntwe yarufo kwase mpa enti mpenwo se obesen enua abiasa unko se
Unko wale wo sedem. Ene esi enkonta enso nkwati afram. Kwasem pa. Ene na aboa nantwie. Benfo se ne su na ye nkwase asu na mom ne nam de enye nkwase nam. Nantwie bia so ntimi free system ma na afo ha enipa nka ne ho. Yo, emo nyina esu na anso nantwie nko ankosu bia so wabodam. Eye nokure sa na tie se empani sei. Se wansan nam enye dempo a enchiri nkika boso. Yo. Kondomle sema emoja anka boa wansan no na mananka opon ahwe. Yesi oyosi na wansan si ani hu de owe na nabrewa enkuruma. Na kwasem pa. Ene na meka kire konkontenim guase ena menkuruma enya afere. Yesi se konte etu kwan ne nkuruma kogya na omudu ntamu. Na kwasem pa. Ene na onyansani ene onyansani etwa ba ewu ntam. Eye nokure endie edamu pefe na obetwani de o se eka eye adaje no onye na numoni akokono de enkenye ne na. No kwasem pa. Tina mpenifo se ensa. Se mu obibi a anka boa somodwe onhome mfa na chi o. Ena mpanyi se nsa kwa himfie nso a ensa ma o. No kwasem pa. Ene na meka kire wo se wonsa chi so ebe yo da mpenifo se ntse se wonsa ye. Esi bibi nyi ensem ayimuam mankwala ntiti akiri. No kwasem pa. Menhwe papa ni tietia ho na nka so ya berema. Ena igwefo kan se kwikwi menya machimachi o. Omsi ni petia enkyere se brichiri eni dina pampam. Kwasem pa. Na no me ko Germany na me ko ti bewe wo. Ese scripta lebelebe la gus maglabus librim sensu etapo nkyereni a oje wo Germany fo gasa no no kwasem pa. Eni ame de makam eni yanko grumafo na o si ye go shay ga samtuma shay abre ekyere se no panso se adwuma ense se wo ye bema na no yere dampam ne modwam pia okusu nya kakayiri mpenifo se ne yiri kayiri ana o si o yiri kayiri o si bema begu ana ne yiri suro no